nsia ono so dani nsia koto o pankro no ko Adenko afone pankro no de senka madam asembe na aba ete sei Achonya me ade. o bai show o bible correct before ko shaka sapre ko shira pulu bodua o pede ehe Acho me pe Bible. mo anu so kon ya sori Acho me ko CCM. eno ne de ehe Acho charismatic Kenaland ministry. no mu chi asai Acho echia CCM na yaji su the promised land. CCM The promised land. pedas asembe na dia fansa to bible no so usani fa na ba odin eye me Blessing oben. we start the bible so Inside the Bible. sa asemo amebeka no Sa asema me beka. No credit do. Me ndi tu. onyame bo am Onyame bo am. order blessing asembe na aba Ama mpacho ewie di anya bone. Me pacho eya Mr. Daniel ewo pankro no. Nti na me pedan. E na agent ni di me call. To odi me call na o ka me say 2 years na 4,000. Enti ye call ye. E na me hu dan ni se manage hu. Ti me 2 years na say 4,000. okay Me pacho e na ye call na edwuma mu na oye drugstore. Na me ko tu ya 3,000 man e call Sunday anymore. Ti me ka ni say be 2 days time ni 1,000 me ba be so no so. Ti adichi Monday Tuesday e na me di 1,000 e ko so no so nti na aka se odi key e be ma me. Nti mpacho me kwa me di me tu ya 1,000 man no aka me say omu ye bibi wo door no ho. Enti owie ono abefrɛ me na ma ba abegi key no. Enti be Tuesday no ni na watch Sunday e no frɛ me say we wie metimi abaye de abegi key no. Enti me ko no enti me ko me ne me sister ene call ye enti o ma me key no e na me sister kan se me nko kyerɛ no baby a efie no wo ti ye call ye na me sister ho dan no se o e dan de wo ye sure se be boa na me sian ti ye ba ye no na bra ne ka kyerɛ me se me hwɛ na baby wo ho na me mpa me nka kyerɛ no e ye mla a e da ho e na me si o enti boko me hu ye PSC am say wo de wasembe da enti wo dwedwe fertilizer afi wei wo ba use ana esan say afra say e ko ba jesi se wanya jimi e wo ba bia wo tena wo ho e be fa se rapture mu jimi na na mo de wo MC a ho na ye tutu mu de ma ba ha no so wan tra wo na wo jimi a ho mo ka se esiesie wo se be ye adwuma e ya gro ne ye di oh mu ni e mbia no what do wasembe da e die na asi amempa kyerɛ wie sound ni mo ma ade na ye de ye no mo manage wo so ya no akobo bibi fufuro na wo de atum wo ya no akobo bibi fufuro na wo de atum mama yenti o amempa kyerɛ me di masembe dan mo nene na awɔtwe pepepe pa kyerɛ nura me wo ho na Mr. Daniel frɛ me sɛ me mrɛ fi nti me kɔɛ no pa kyerɛ nyame ayado wo kan 4,000 no ɛna ɔde ama me ti mo me mpacho wie wo me ha enye bone aseda na me de ma mo ti mama me nsa aka me sika nyankopon hwira wo oni wa bedwafo nyina producer nyankopon hwira wo na mbo wo ho ban kesi e frɛ papa no na ese eja koto papa no e drugstore no one wo frɛ we na ese boso me ne kula no anso e na omo di sika ni nyina ama wo na dan no obi abeje mo me mpacho en de minim aha enti ese wo kopa wo fra na wo be oni fie wura ne be kana mama mpacho me pa wo fro wo kopa wo fro mpacho mama nti asembe na wo ka etwa to on se abotreye said ye na wani abra na obuafu on se papa ne kan so no ha dan ofie ho ene ye de agya no ba obaye de na fam die bia on so agi sika ma abusuafo nti se ye na asem ha obi na o ka so de ba TV so na ye tunifo ena odi ko TV so ena adi ko TV so ka krenka obene nam ho saa na kesika na kabi enso sebi ye de ya no tu mu bie no awurade aye na dom ye na ne saka ne sika yi wo ba ma bi obi charge wo mama mpacho da bi ya anye ne re enso ne saka ne sika awoko eti ye nyina no ye boa nipa kakra ene ye nyina ye boa ye ho eti nyame hira papa ne so mai pa se odi ne bo hye so saa eti ba bi a wo kro na wura sa mistake we nkoye bi wo kwa kohwe dan na ansa bibie wo mu ye kama no wani je ho a no wakotu aka enye saa na atwo nkon se asunuma
na wanko ye na sa be tro pie no be so kwata asem so ata sana me no ka no so tina ya bo no se amiam na etwe so a atwe ko se mi se chapo mu turifo on fa ne to fia so le nko so van me da me che fonya won say abaya uba ase sebe ubeto obededi asam kura ni na ya wo me boy ni fia no se ko uba ya no a wo do asam ba ya no ubeto mpanifo ubeto so fumane producer ne abrampa no nyina na asam no osuo mu aya woka ade odidi kan ne se obenya abotre na sabe kan sika odina no tumu no kuro no nsa kan sika na ye kan se woyɛ girl ya wasi so no petre ne ano ne adade no baby ya wo kokobro ho ase enima de kwente fi a wotie no wu se wutu baby a wo kɔ no kɔbro ho ase na emma wani enka fie no wo mo no besia no obi anso apɛ wasɛm wo kɔ no hwɛ ho yie hwɛ ho so yie hwɛ wano so yie eni obi na do wasɛm kɔkɔ ati na wo ya me san so wo betia tra ofie ho akyɛ wate ena sika no so no wo kɔ no fatu so mama le kan fatu fun so na obi ankwa kohwimu emfi unsem na wo kɔ a wo akɔkotua no bɔkɔ ento kɔ afikyiri wani na hwɛ na hu sɛ ɛyɛ baabi a ya wo tan ho bɛtɔwo ansa na watu sika ebi okobia so bompaye na mpaye ni wani ansa na akɔkɔpɛ ɛdan bia na fie bia wɔ ni gyina yɛ wotu na meka kyerɛ wo no onyakofo wɔn ka ho no fa nkɔ ɛwɔ asomdwe emu my lady ejuma ne de nyame di jawa no kwasem onka pii na kyerɛ nyame aye na edi kan no papa yi a ɔyɛ asommerɛ wama ne nsɛm anya din pii wama na asɛm antrɛtrɛ nkɔ akyire ɔno nso yɛda n'ase agya koto sɛ asɛm yi ba yi wanyɛ sɛ ɔtwe ne twan na abaya yi nso so in fact ɔde case ni ba baabi a yɛ potential so obenya results no doubt because ɔkɔ baabi a baabi korɔ no yɛbɛgye ne sika yɛgye fuel sika yɛgye wei sika wɔbɛte n'ani koraa na kyerɛ sɛ ɛka no koraa sika a wɔgyeɛ no ɛka a wɔabɔ no baabi korɔ no bu sika a wɔgyeɛ so enti baabi pa na ɔde asɛm no aba na afei nso baabi korɔ no a wɔɔkɔ no nso so wɔntoto ne nneɛma yi wɔ hɔ wɔkɔ kɔduru hɔ nom a ade korɔ a wɔyɛ no baabi korɔ a wɔte sesei a ɛno na gyingya na akyenkyene atwan wɔtuo no wɔn hwee no wansa nkɔ repeat saa ade korɔ no a ɛna afei nso baabi korɔ ɔkɔpɛ dan ya ɔkɔ ɛwɔ ahwɛ nneɛma yi ɛkɔkɔ yi
nature. Mama no na ye pia ye ba ne nipa bi o mo brono no sese o de dai krasa ma ha 3 days kra ma yo ye obi na aba be yi niam agufo na se maame no o ye na adwene se efie no anko o je afiri awura ne nsem na ma lady nyame adom Abraham paja kasa ne ye nyaa o fa so bi ani so ne fa nyumutum ade ekoso ne de awurade nyankopɔ. Nicholas Yadamasio, why? Yadamasi pass it. Mo watch mo head Chilimay, Radin Shramu Bibi, Yadamasi. Eba, you, Ampa. my lady any message as ye na na hu Your kind of hey, my lady nyame hira obiem when you kese eye Portia e de nase ebe fie ha so one ne kunu ebo bra esifie be ma ne free mu no de ko wi ane se ma me akwacha waje efie ni nyina free awura ne nsem apam one ne ma na ode asem baa no ma lady wanya na so otuwi se ye ni akire kopim se ye be hu ensesan ya wa asem na ma lady ye koy ekopie mu lawyer safu jamfi office ma lady ye to asem ne cha na no se ana watena ho dadaada na ese asem no kura no ye tu ni fifi o ko mfie num ana watena ho sa afi na waba eda se mu nsa amra ti da ni duru ye no ye koy no ye krata na de ana lawyer safu jamfi ye ne se asem bi basi ya wonim se ye abusua opese osiesie se de beye mra ne wom no de Ghana mra ne ka no obekire ma kire wo nipa no enti o ma elete e ma wo yi ne lawyer fo nketu ai bi se ye ne wo nyina amfa nkoti ekopi mo bokanche ane ye de krata e ko hye maame nsem na maame no so ono na adwene wo ni tirim nyina ne se awura ne wo ba bia court no wo de no ko ofre no beba enti ye de krata akoma no se court na efra na lawyer na efre no ono so je krata no fefe na ma lady esi abonten na ese ma akwacha maame no ye maame no no why na adwe say apart from lawyer no ai obi afre na onko ai enti se ba bia ko duru ne de e de na wasan je krata ne enti e wo so oba enti ya wada no nyame ai no ndi ogina akire ana dansini na oton asase ne ma no ai wono de o se sem ye nahi enti ono ana de ewura fie ko kire se ma me akwacha ne to no ana ye de kokko hye ne nsem na ma lady esi abonti na se ne nansa wo de dan ne bi kra sa ma hai na se maame ne fie no ye na adwe se ewura no ohia wo ne ma no e wo fie ho wo de dan ne bi asa ma hai wase no e ba kunafo no ene nam e kotra dodo prapra ai o se chese na nansa wo de dan ma enti ma lady lo asafu jamfi se ya wada nyame ya adomo a ye nyina ye nsa ma be hiem na se de tie ne ye mfanto se maame ne ba no ba yire ne nsem
se chinchina a woni ni ade che na sei na wona ne ba no na afi no obema so de akọ eye kesiem se de be ya obi ade ne lawyer be se lawyer na letter na lawyer safu jemfidi akoma maame no na ese maame no obey den maame ne mmra okay emra ne office nyame ya do ya wada okay awia donko pepepe na maame ne eye Porsche asoso ne na dance for maame no so obo mfa na dance for mmra na die ntia maame na pama awura na free fio ne dia no o mechiri me bi se Ghana mmra wo ho o se obekai mmra ne nyina de akere maame no asem no kwesi ya che emfie num na akuri po na Porsche na tena ho Porsche ne etese wayi na ni nam ne baabi nti se nye ne bɛyi ne dimri ka dwa bedwa to ayɛ a na ɛsɛ nka Porsche no ɔno na musa na nkura nso ne na mu na de bɛgye so agye so nti lawyer ka kyerɛ ne sɛ ada no watena sɛ mfie num afei no wɔba wabra wayɛ ɔho adeɛ ɛyɛ kyerɛ sɛ busua ne nyinaa agye atom sɛ mo yɛ awarefo ti die nti na watena maame na agye nti maame de ya wada nyame de kyɛyɛ ne a awia donko ɔso ohia afa ne mienu nti ebehunu de ho nso be pie ma ba sa ya nya hwan yɛnkɔ ahoma no so na afei yɛmfiri kesi hello pa hello sister ma he yeah mia na te say na mia dum na mi bu so hwɛ you understand na no Friday case bi a na wa ha koda bi a ono absi mu pampa fra granso aduro bai se wo ye bayifuo pato ai so fa ye de ne koma ne se wontu bayi ne na dane ne yere e na gym bench so e na ode adane mpa che se wo foro no a e fom ne te se blato eti e ka se be shemu ma ye pato no sister me ba be hwe mu eye no ho adwuma wie ansana da no fiera no oko na nyame adom nyame ye nyame amankulimdie eye ye dia ade wo mu ne sɛ ɔno mu no nam ho nan ka tumi ne ho ho ne de nka eni wo no eye efura bi na abawura no ina de ye dia enwo sɛ ɔno ne ye nti ne ka sɛ ofu no be ka so e bayifuo na no kore no kore ba osofo ade no woni mu ɔmpɛ na cha said osofo ne ka sɛ waturi nso osofo no wantu wantu hwee yeye no abranchi bi na ɔka no ho no gya ho bi as an eyewitness ɛna abusuafo a ɛwɔ dɛm mu nyɛ obi ehu no sɛ nneɛma ɛkɔɔ no fae nti nyame yɛ adom ma biribi awie pɛyɛ ma na wade no ho ama wayɛ nnipa mu ankasakasa na saa no sɛ mu ayi saa bɛyɛ ne no ɛkɔ ho aho ɔno nso kɔ ne na mu hu obi ato ahɛ no so bɛyɛ no yi ne saa na sɛnea ɔhyia na ɔbɔwura no saa na ɔbɛnante da nti wo nipa no a ɛnti dɛ gye sɛ ne wɔ hɔ a ɛsɛ wode ho dwɛn ɔsom bi na wofɛ nyame sɛ batɔ sɛ bɛyɛ deɛ sɛ obi fie agyapadeɛ tumi bɔwura obi saa agye dɛ ɛhyɛ da de ma ɛnɛ deɛ ɛsɛ sɛ tumi de ma wo ɛnɛ deɛ kyɛ de ma ɛnɛ deɛ obi tumi de ma wo simple koraa obi tumi hu sɛ wo destiny sɛnɛ wabrabɔ ɛteɛ ne sɛnɛ ɛkɔrɔ no na hu sɛ ɛfa na wayie firi na ɔde different one ama wo na wode yɛ nsɛm fata sɛ abaya no deɛ no ɔno a wɔ hɔ a ɛdɔ no kɔn sɛ ɔne obi nna nti ɔhwɛ no na ho ne fa ɔbɛtumi no wada a ɛmfa no nti ɛde ma ɛwɔ akwaa bebree so a ɛde ma yɛpɛ sɛ nka yɛfrɛ akɔdaa naa na yɛbusa no deɛ akɔ akɔsi yo womɛtumi afrɛ no but yɛfrɛ no am sɛ ne fon no adum nti yɛbɛmɔde asɛ yɛbɛsɛ nya no na ɔno a na ɛso no sɛ ampa sɛ dura anadwo a wo sɛ ne sister no na ɛyɛ yɛbɛfrɛ no sɛ ɛyɛ no kuro no menim sɛ ne nyinaa atwa ɛm sɛ yɛyɛ maa no ne nansɛm mu no ɔfrɛ me ɛda amase ɛbisa me sɛ ahemfa na masɔre wɔ na nka ɔmoma ɔmɛsra me na me sɛ obi mu wɔnkan tɔɔ nti sɛ ɔpɛ sɛ ohu nyade sɛ ɔba nkan na ɔso yi ɔmate ɔmbɛyɛ pɛ adwuma bi a yɛkakaka na ɔbɛbɔ ɔmo ko a sɛ ɔma bɛsra me na mesɛ ase danka nyame St. Paul Catholic Church Roma for abɛyɛ mfunsom kama anim bayɛ a ɔmbɛsie no brenu akyinim cemetery minim kuro no minim kurokuro ɛyɛ mfantemam mu deɛ mfantemam ti brenu akyinim no agye kwame apia na aba ɔno sɛ ɔno ana akɔware wɔnti wɔkɔyɛ ne ɛnsi yɛ nti wɔne nim baabi ɛdin no enti awurade ɛmoa ne papapa
na ɛyɛ no biribia ɛnyɛ kama ɔbaa pani mary yankee na nakɔba awurade mfa no kra nsie yi ma yɛ this is a champion Sofani medasi Sofani ene Ghana no ya na mintimi hu se sika ho edwene kakra enti nka enye ya frena brazil burger ya frena wonfa enye se mmeranteɛ ne mmabaa wɔn adwene sɛ akwantua na wɔn bɛtua so maame brazil deɛ yɛyɛ social studies ɛwɔ papapapapapapa mmekuro na wankamu no kura australia kura nipa kɔ wankamu no kura wɔn de awurade asɛm so nenam ɔbɛkɔ akɔduro asase ano na wankamu no kura amfa nkyɛn ne sɛ ɛyɛ asɔre ɛna ɛrekɔ na ne ɛyɛ me dɛ ne sɛ sika na ɔgye no ɛnhyɛ da ɛnna ɔso sɛ nkɔfoɔ di 70 million na sɛnea tie bia obi adeɛ ɛyɛ n'ade enti no maame ne deɛ sɛbesɛbe ɔba aberewa wɔn deɛ ne ho ni enti aberanteɛ no sɛ wɔka sɛ 20 million na ɔde bɛma wɔ wura yi a na ɔne no ɛni ne yie ebi sɛ transaction bie na ɔyɛ a ɛkɔɔ so between wɔn mmienu sɛbi wɔn akɔgye besa ama no wɔnyɛ biribi ama no na kyerɛ sɛ sika na wofɛ di kɔ anaa ɛni sɛ wɔn nso wɔn yɛ kristofo na wɔn yɛ asɔrefoɔ deɛ a wɔn mɔden ano mfa aberanteɛ sika ɛma no because sika deɛ wɔntumi ɛmfa ne saa nhyehyɛeɛ no ɛwie pɛ yɛ a ɛsɛ ne nsa ɛka ne sika nti yɛfrɛ no wɔso wɔn fa a obi ti a ɔnka nkyerɛ no na ɔmfa sika no so wɔn anyɛ daase. abrazil hɔ de wɔn de ɛkɔte abona ma obi bɛ ti abona ma adeɛ social media ɔbayɛ nti my lady me daase bi o na brazil yi a yɛkɛn ɛhɔ no procedure nte sɛ ada european countries and I wonder for 7,000 yɛde kɔ brazil deɛ kyɛ sɛ nkrankra na akɔ a sɛ wobɛgyina linda dɔ a agye kebab ɛnso so wei no yɛnim sɛne ɔsi ne ne kan ne ɔne ne hyehyɛ ɛfae my lady wei no ano adura ne duabo because akɔyɛ sɛ wei si menim obiaa nnim nipa korɔ no nso ɔgye sika no nso te brazil hɔ na ɔto nkra sɛ sɛ berɛ yi nim na ɔsi ɔmaame fie hɔ a wɔma polisifoɔ nso mbɛkye no ɛnsɛm no bi wɔ hɔ ɛbene so a ɔdɔɔ sɛ wɔamo maame no amane ahyɛseɛ deɛ nanso ɛbene so a wonim sɛ bi a ɔmaame because bɔne nsi a yɛde nsa bɛtenetene wo so maame yi bɛdi yaw ɔno so bɛka bi koraa sɛ wo kora woayɛ ne bɔne adɛn na ne ba de wo ka no woama fie amɛbɔ no amaneɛ ɛnka wobɛtua sɛ yɛ ana ka maame no bɛka no so ɛbaa ne sei no the way a akɔyɛ sɛ ɔbɛ fie a polisi nkyene ne n'asefoɔ no ghanafoɔ nso so tɔ da bi a baabi anwoe sɛbisɛbi aburokyerɛ wɔ hɔ yi ɛnyɛ sɛ bi a wokɔ akɔtena tv so wokɔ akɔyɛ adwuma bi a ɛmmerɛ anaasɛ biribi na wo bibini tuntum yɛkɔ akɔtua wo ka adwuma bibini yɛ bi ɛɛden aburokyerɛ no nyɛ adeɛ bi ɛda fam ɔmo akyerɛ mu kyerɛ yɛn a ɛnyɛ adeɛ bi a ɛnika saa nti yɛn nso so yɛnsua nneɛma bi ti yɛte kuro bi ɛwɔ wiase bi a Ghana ni wɔ so kuro bi ɛwɔ wiase bi a Ghana wodwene ho a ɛyɛ ana ehu menim bulletproof ɛhyɛ ɔmo a ɛneɛden saa ne currency ɛwɔ kuro ne so ɛyɛ ɔmo kɔ so sese wokɔ brazil ahwedeɛ na akɔdɔ wokɔ akɔyɛ deɛ adeɛ wɔ brazil hɔ ɔho na ne nyinaa no deɛ bɛsia na anya asie no berɛ a ɛme deɛ mɛka akyerɛ naa ne sɛ wɔhwɛ na ntwe a dua na gye wɔbɔ no ɔbɔ ne dua abusuafoɔ no bɛtua baabi wɔ hɔ a wokɔ koraa mpo a sika korɔ no yɛde ma wo ne yɛahyɛ wo nana wokɔ ne yɛadan abusua no ka gye wɔyɛ ne saa ne nyɛ saa deɛ a ɛbɛyɛ deɛ ama wei bɛka sɛ wɔwei hɔ ɛmmoa my lady meda ase ɛnso yɛda ase cancer de transferia na abrampa Pacho medase yedi kano yɛkyia atiefoɔ nyinaa traje over herbal center asɔyɛ ɛna yɛde ɛduru no yɛn na nyankopɔn nam yɛ so de ɛduru a ano ɔnam na ɛte apɔ ɛma nipa ho tɔ no ntɛntɛm yadeɛ bi a atena wo so akyɛ anaasɛ abɛka wo so ama watu de yadeɛ korankorɔ no cancer yɛn na yɛhwɛ ɛma yadeɛ bi a asitu ɛma wɔn so wo ho tɔwɔ traje over herbal center yɛkyerɛ kwan no yɛwɔ atonsu market gyinya ase kwantempɔ no aso ɛna wobɛhunu traje overfoɔ a yɛde cancer mixture aba adwa so ɛdɔ yɛ meka ho asɛm bebree sɛ ɛnsu aduro yɛnam homeopathy kwan so ɛna ayɛ aduro kamakama aduro ano ɔnam aduro aketewa bi nanso so ɛsɛ yadeɛ akɛseɛ yadeɛ bi a atena wo so ama ɛnnɛ woyɛ aka dɛm w'ani kora ɛyɛ fra ma sese no wontumi mpie ɛnsi abɔnten anaasɛ wo sisi nti
and no Kitapuma, to say we are Cademwan, and na doctor say, a Yamabo Manian control say, Send ya abba and I say, and bread door, and found when in fear and I was so many do edgy, na a cow son bride, na pharmacy shop, and a chemical shop, her bass will be a bear one. Quite a cancer mixture be, na enonom na on so on a toll. Ya dear bit say asthma. A bed passoa, a hard drape, pound to me so down Conny Pem Papa. Say baby and cow bia casacase, and answer we will be a jariasra. I found a perfume, you got snack and gra, na cordane a bufuasa. Who could not fuel station cacrebia, na a cobofa so, and then so echo sound, women, and acquaintance and be brave. Cancer mixture na ene ye did you saw how ni nyina ase ama ye ho atoye enam ya de ahodo bia beso ye say syphilis say gonorrhea say chlamydia say ye pano ebi enomo a sa enam ye die no akiri how bebre no ya one champagne one someone can answer one pair to papa anum eneyano and catch a casabebuono the day wetri a chiansu emuye me patronum ya na bedtrim bed 10 years 5 years 8 years ago and then aqua prostate and edia brono doctor say a real baby a would see me and now will show me beyond but modern still be a bear one bobre moe na kope cancer make sure be anonym na ebetimi aboa mane catheter na rubber no am ya twese ye de kwa kwose wukuna na wodofo no ba ne bemem ama wadwo nso ama kwabrane agina ho akoyi egu ama ne so akoye atete no ne nyina afiri ho ama ho ato za wi awo ye bema na utie mia cancer de no ebeboa wo pa na cancer make sure ya akro ya eboa mo wakoma ne timi bo yie kama obi ho nante nru ha ne ha no aso na akoma wa wotimi unse wodon saka ebokim ugina ne ntan kra wotimi unse na koma ebo nyame adom cancer make sure no ebo adwuma pa na ebeboa wo ama sa o ha na wonam mu ne nyina no afiri ho ama ho ato cancer de number no 0596 832796 0596 832796 and afi 0244 871862 0244 871862 bomodena ji adrebinom na ebeboa mo arthritis ha mo pa no ahotutuo honam yaw eduru ba bi se kura de awie boe de anasa afo na ye na eduru ba bi na ensuo start se egugu kakra bi a ye mu sa ne ntimi mpio because ya na awode ye kakra bi na mframa koye mu se ba bi a esi wo ntimi nwura ho because kakra bi na ahotutuo na ba me se wani de ni abrasem se mutitiru pent na doctor every India memu free Germany memu aba o man Ghana mu se emo wade boa brofo no na nyame adom abaso bodi a okọ school kwaji ye nyina no wonfa mawie en 6 years mu na wade aba Ghana wade aduro kama sei e de aba edwaso enya afi na aduro ya ba aduro yi wo honom over 30 years na mu afi na ode aba ne man Ghana mu na ode abra food fo se medwumadi ya medie ni o as a doctor na medie aba me memu je se mu nso mo hwem se o man Ghana ebeboa ni ampa food fo agye atum se Ghana yansu ye no aduro bia se ya hotutuo se ye asthma se ye prostate se ye honam yaw bia waist pains ahodo bia ene agye akadem no nyame ya adom ne nya cancer mixture ebe no mo a ebeboa ye ama ne nyina akwa ama ye ho atoye ye kira kwan no ye wa atonsu market wonom no a market won me patro wo do ani atra ginya ase road no wonsa benkum so abra wo gina market nanim wo no abrosan ye to so mienu ehọ na obehu traje over herbal center anase cancer eduro no do nyina no yaso ehọ na wo etitu anamo na bra ho anase sa wo atri ana wo krom ebe baabi a wo hwe ana wo tie baabi a wo tu aduro ana wo tu aduro bia no wo kwana koduru ho no ma wo se ope cancer mixture say ye dane heba say ye misty say ye promise o wo adum o ye pass ye ho no no ano wo benya cancer
edure dodo bi a wope kwale na kubenya bi Kennedy bi e wa sound be bia santasefo mu nyina mokoma afo seba be bia ne nyina ne se number ya me de ato dwane bo mode na fa na frɛ afa wo yo ba enufuo mu yade e help breast cancer ene kura e ya hona pai yesi e kwakotwa onufo no me se wani de nya obrasem se twen kakra na kope cancer make sure wo de koto bottle no me ensa pe nanom na yenhwe adanse a wankasa obedi edi afa edrei kakra wonya ko nipadua mu wonso beye danseni edi ama afofra wonso ewo saate bia nim eti so yo ba na wo huna mane badwo bia beda wo nufum na wo huna mane awie ya medofo se wutia na wo dofo bi na wasa o hawo no mu a kope cancer make sure bi na fa koma no na obeda wase ye pa obeda wase a etuo entwada doctor number no 0596 832796 0596 832796 and 0244 871862 ene Dr. Nkasai na ka kire ne se na metie sompa ena mete cancer mixture na doctor me nso me hawunie me sori na me nan ebi a me nsa na ho no me nan me ditia fam kakra bia na peda doctor edrondo sen ena meto hepatitis B wa ko hospital okwa yesi collab because symptoms na work kano aya na obo ehwe wodun sogu ho no ma ani na ayese Coca-Cola no anasa wodun sogu ade mu a wan hwe akrakra be kwakofa se wonya coke me so ni nyina okwa ne ka kire se koye lab okwa ye results e ba ye ne se hebi no wanya bi me so wani de ni abrasem se wonya cancer mixture bi na se wono mu a eboa wo ye pa afa skin rashes bia no cancer mixture e na etu ase ama wo ho atowo ye tru ya wa atonsu market wonom na ginya ase kwantempo no wotra market no nsabenkum so abosan ya tosomienu ehonom a na ubehunu cancer ana trust the over 4 entimi pa chaw ye kira kwan no enya ira kwan kra baby etu aduro bia nso cancer mixture ubenya bi ato anom ama ho ato afa kaka how uyo obi akaka how pa uyo obi a wontinim ya neta atwetwon siatika oba obu nsa emeye pains ahodo a go through da bia meka sanam yade no enna ya na kofa sa o ha we nina edebreye no enti na meka tro se ene sebe wodo nsa ko wa hemfie wutimi tia ensan bi bego na ekọ na aba se de ba ye no ama wa ye kura masabe wukuna na wodofo kura woda wo nche no mpese obeso omumpo cancer mixture no me se etise nsuo tasteless de bia nim te se wonom nsuo bia anasa wodo nsa ka nsuo bia etobi wo wanhwe ofo a wodi tua ompese obeje bi nanso ye nom ne sa bomoden na sade wokọ a storekeeper no anasa de ote store honom no ana woto na ofre doctor no a obeka kire se sade cap na hye ne tine so nom no me so no atie na sopem no wan na eyedro tatahwe pa homeopathy ndro no se ya na ani atie nanso ayi adwuma obi a wotia wo ya tiade atena wo so emfie ne mfie chini obo mmade na wonya cancer di be no mo a ebeboa wo ama wo ho atọ number no 0596 832796 0596 832796 and 0244 871862 0244 871862 ba modern nanom yendrei bi na asumdwe ebeba maw afediem di sikura na masoriye yade a enne haye papa etimi so kwachi etimi so pachi etimi ma wonfe no mfe nyina wanhwe ya obenom sunsundre ko hen ba ye nyina nanso na enye wens enye nsonsono yade ulcer also yade a yade fo papa enamihia obi no odinanim utire mosna na hwemanim de maje onsenti ontimi ni di ontimi enna medofo me ka tro se pe cancer mixture bi nanonom na ebeboa ma ulcer no ase atukra emfa ho ne ulcer kra wom ewo wo yefununum anasa betene ne peduanum wonya cancer mixture bi na wononom a yade ulcer no ase betukra ama ho atọ ni nyina ne se eno doctor Nkasa enti ase na nkyeremu bi a
ohia ebro de make nyina so doctor onsa na betena me so mfie miensa emfie nan ni bosumi nsie na asama mehu se aya na me nufu ase ne hyehye me ana me boa no ehwe me didi kakra bi ana me efe me kokata so kora de a me ntimi na mechi kasei etwe me saa me pacho cancer mixture ene adura ene me kanfo ade ama wawie bo mode na wura pharmacy shop chemical shop herbal shop bi ebe wo wo se wo pedro no a eti se nsuo na enso etu yade ase se ye tipaye se ye asthma se wusisi kotodwe no amene me se wo ya akadam mpo wo bubu aguo busumi nsia busumi mienu afempo na start mpo a eno an se obenya cancer mixture bi wo kwakata so a wontimi enna nom cancer mixture medofo na ebetimi abo enkromo no eye wo ne wo mada ho wo mu huna mane nanso wo ntimi nka ne nyina kra ne se bi kra wo sa da wakache wo da wo nche wo beda na wo maka atro se mama na dada ofa wo hwa nkromo dodo mesaw eno so ye yade o nanso bi wo no ma na ye de sere no no ankasa timi sere obi wo no ma de achi ano asori no obisa anadwu nso me ye ya na me pato yade bomode na pe cancer mixture bi eno nom sa o haw ni nyina no ebejai amon ho ato afi wani yani yano an ye de namo ye kan ya ye wiase kakraka yi ye kan ya ye ni me pato se wani ko off ana wani dumu a de asem kase pa ene bebrew oba pase sika wo ho na wo yade a na yade bi anye yase obi asabe wani ha wo kafra bi ana wutie me enka achi bomodin bi afi na starte afini sese kwa yesi yekoye operation kope cancer mixture bi no nom medofo ebeboa ama wo haw bi asese echin bia na keka bia keka wo sori asem me man anantentan bi ewu wani so nom cancer mixture bi na entimi emwa ebeboa wo nsoso nye se entimi o na emwa o enyi sa o haw ni nyina mfi o sanse ayi tirim adwuma ya ne ntini nyina so nam yetirim enti wo nom cancer mixture no na eboa ama ahoto aba wodi wani kire promise eba edum ubenya bi wo ho blessed record ewo Dr. Mensa fo nyina ekọ rock pillar mu nyina mokọ ho no mo a mo se mo pe cancer eduro na ayesensuo arthritis pains eduro no nanonom bi na ebeboa ahotutu eyewo yade ankasa eya free wutiri sukosi unase sa hoto ni baabi a blade anasa panempo ewo wonsa no amane a wohunu enti komisi heba okay o na kwaji ye dure bi enom na ahoto emre nipadua de opa ne se da bia na waye fom da bia na waye dindindin okakata so na waye mre ade beche no na wasan ye dindindin biem nipadua wo yare na wokoda na ade chena yade ne se agina so a wanhwe yade de bebro eyeson kokra etu de bebre taka me kokata so amintimi na ade ache ade asa no na obia da no na me nko amisikete so me hyedan so hunu dia me ye bia me dofo yi bo modern nanom cancer mixture obi on mo se me de mintim fifiri me patro yese eniema bia ba ye de fire motom me pese me bu product bia din ye de fire motom a enfifiri enfiri ye me patro ne anim su ye de bi fa na ye kom su ye de bi fa na ni padua bia ye nante break akra bia eno na ma ye hu se ye ni padua no ohaw bia ni ntokro no a nyankopon ede adom ye mu enti wo se nipa ofiri fifiri enti ebibifo se abo wo dwan kro ofiri fifiri na ne hu nwi nti ena ye hu so ofiri fifiri enti me sorry number no eye 0596 832796 0596 832796 and 0244 871862 0244 871862 bomade ne cancelled doctor no enkasa na ntremu bi a ohia ebromedie so no obede bemma wona wakyerɛ kwan a obefa so a obenum enupa bi ama anwato mama patro me dase yanso yadase papa se wo baye erade nhyira yanya hoho bi wa ntem abusuafo enya sam keto amiama ade nyina amata ohe yere ane asante agudie ya wote ne maso no odi ne masedo so wataso ode abode ode counterfeit akotobia to so anti se dogo bi no abe so obi entunefo dem de man last year no wantie tinya afi no obetie fufuru bi aka ho enti ono no wasi adua ene onam aya a wo ye ne masedo so nti amata no to aba be chia na mame aba pa rose gold ane ataso ode abode
Yo. Facebook on the crowd, you should. Ebusuafo ye nya hoho na onya hoho fia de ne na anete ha enti ye be kɔ ne akɔma amata kwaba na ai ma adade so timade so ankasa a wudi ne ma se ya ba do so da ken size bed so agisumye edwedwe na ho ankasa wo de kan traffic akoto bia eni wi say ene wata so de abode so obi entufu last year de wamfa tiye bi si ade na na wie abese aba ma me wedi ene do nam yo wo me ma de nyina twantwan so ma he ma de asem twene me aye asantema mu ha de ye ka ma o mo bo mo homoden a no ame Oheneni Adazoa so for me premier ni a wo ti aso aye wa ene jamedi wa na mo achi a me ye ne ma wo nkom eye sireni ade no sireni ade no ti wo hwesa de ene no yesi aye ne ma fitaa ya na ye nkunimdie ene ni monyam mu ne ye de ba ye esansa Mother's Day no na ya me na echi kakra ya wona echi kwasem si na wo se me am tu me na na me behwe be ne ma se do so na Mother's Day no me ye nkunuane ehye gu ade mu na me de bat se de me de koma se fie no kwasem ese me de abedi ade ti awie de e Mother's Day no ene ye gina mu a ye dia oba so no me de wade e ba be ma wona ma we show happy Mother's Day me da se na me ba no so me ne Flow 360 official new latest brander so ne me and no say aso for my airpie sanitary pad papa atabanu wa chese totuto chese udi tuma toto wo de no eti said ade akura chese ebeti eto sen kula ebeso ebewuram totuto ewuram susu a na yi cent bia every ho no kwasem ano odene na sa ma de onfa ho nkobo ade bia enye papa da bi da me nya ho kura omo kura mo mfrew e ba sa akura me na be se kwa so metu kwan me kwasem eno no eni ntine ma no de ye de bibia bi ye ma o calendar ya ma o hand fan ya ma o chese bonnet ya ma o ema ye ma idisi kama na fe ne ekofa tete duku biala asin bia bonti tuma da bia na dia bia nya ho sa emu tutu akoyi be ma hunu biala ni eno nti ewie ye no na chese ye de feminine hygiene so ne makakra wipes kakra de be wipe o hu chese bibia be ma wo ba ayo no asipina asitade wo de ba bi ewrewrem ye wie ye no na ye wie ye wie susu ye nse watena si e da ya wo wi a am de me so for mama ana we yesu shira so e wo ponto na se wada yesu shira so ponto na se Kenya asem bia ni achi ensuo ni san ye no de o shira so no na e de kwache vitiase de me da se mu wo de no so asisu ama me Kenya ponto ase me so abrampa am ya do ma padwen kwan na efa tumi ma me anim na chese adwen no pae a na chese sa na tie me de asiso me da se aya kama yo to bia mu ade on bia ye wo dia me da se ni Flow 360 ye so happy Mother's Day ye wo ye so ye ni me da se me nko so ma ma ye yo na emu ama nyina me da se abusuafo de bia me ka me so oni bia ma be do so ache de wo kuma safo awrade ne kan ye me mai do mo ye efe ne so ani se rose gold be solita fo tere ma ase afsuri ni so tomu ahihye nkunuane do so se de abro na adi mu pa enti wayam na efe ne maame ba ko pene me ya me so ni no agora me se atofum de be ye nyina so ata na kire ai de be ye so ata na kire enti yesu efomo ba bia ejina mu twen se dakati na gyan enya sem keto akora enti na wa be sisi o maame na fro ni de abusuafo wuti din no a na chese to sense fro cross de ne a ebe so me no ko dwa ma so na ope amoase ahunidie tam yedem ahunidie tam a ya pad ya yedem obi ase Flow 360 Flow 360 na akono de ne say de ntie de 360 na kan ya nya ya den say bo ye bukata bia nti no
ye the 360 no ato so san say box no 360 ene hyem ko be bia ntimi na ada wo ko no o ka say 340 aboboa boa wo ko no so 38 a ko na ese no kure ena mudi ya djuma 360 medase enema fefefefe ne ahye ne se nkunuane aya esimanimu a etwa no ho oba rose gold na dia ba queen of terms queen of bass edi adia awoso ena ekure ebe trende wo edi eko wotu nti asenso ama ai mampokunum ena ntentem so kwa nsu ato ya say for my memory na just say what me afa atacheno na just say ye nya ufunu obi ansoma da bi da enya ho enya ufunu kura anfa nko enko ye wayi na abatena asenso de ya na ye di awoda edi Mother's Day no fefe edi aka said ye de yo ama medase na woni adofo bi aya wo chia wo mo awie oh adofo no de wonkomfo ma na nyina a kire na o ma me wei kuma se ma me hana ena ma frɛ na yo ena me yesa me frɛ na gina so ba we te sɛ wo bo ne aba na msi e ri akɔnie na isa gina me frɛ na WhatsApp so mo ai na ni mo ye de se ma zin dadie na anya se bofra adisa ye twɛ na kakra wo ba bedu na wo twe ya nti wo ba me ye abunabunu na me de akosia no na chese doso Mother's Day no so so e de ahwade kakra ena mimi nso aba mimi ai fantasy ono so so abedu e de kruso okro na de kromu ebe ye de na nkasa medase pia medase oba pa rose gold no pentade papa nso de tiesi bi dwemu ampa cho mo bi amedada nkofa ya sopa ne asokon bi ani ko ho no sesi wagudi nso de nye ne na ahwatwa ben dan ko mu a utimi so otene ma so ya wodi ne ma se wo do so na wo ye ne ma nso chirin eno nko a ama medase o ma medase wa be hemeni munyam ye wo ye ma ye fedo mate nti ye ba ya na ne kwa medase fasesi ho na tawo no so mi ba hwada ma ode atia asa ode boom na sexy no ayiri ho adi na chese enyewa bia da na ko oba pa rose gold no ma wo ba che ni yo ene we awiade am ka kire awiade to krade am matufo bo we promo da so ko to jogu nyina ka ba to we kra promo ah odi ama me o download ni nyina madam ai mu hunu cancel da mu hunu kan da Awian Nkomo we ye promo mera say oba pa rose gold no to me take bia mera say na brampa tonte ho ne mpo ebraso meda se pi nyame hia oba maledi ye nim ade class say no emrantie ni bi eje emrantie ni bi eje wa asase eko Brazil enne metu kwai na maledi enyo mu kura na eko yakra mu fu nkro bi okura na nim se Ghana fo bi tim ko do edi bi a chese maintain ho asem kura da eso na Ghana fo bi atimi anante akwa koduro edi ade no mo gye no sanko fo close maledi yesusu Brazil de yeti ene se omu eya ahwedie no do na afi no mo sa kan ndwie ni ade a na ede ne Ghana fo atu okoka nyame asem eko yakra na kra yie maledi se na Ghana waka de o Ghana wi a wo ko Brazil akokasa akwaje Brazil fo afiri mpochirem na Brazil no omutime ekanze omutime ho a agomo srapro eya na minnim de mema ni biite maledi omukopoduru na mu ye den soso afi na omo frefie se ye ka kiro se omo mu akontum efre ye so omo pemmoa so be baga na maledi ni nyina de to animu a eya asefim sem obo akoduru kronu ya de bia kobono we no ho wie nyeye oni se mmoa no frɛ a September 2 to so omo ba Brazil ho na ase ho no de omo de be transit no ma nante de awura mu US nti akraye na mso omo de kwa America sa Donald Trump abobo ano September ida asepa be na kan ya odi wura Brazil ko kan di asem edi kasa na ko kan wo de adwo mo afri bonim edu ba bi nipa bi sem wo mu nsu nyansa eduru ba bi akwantu sem na di ade na wa akwantu edi ade omumu wa bro kire ofro mu o mo se hwe se de ho sia ye den no na minnim de ntie mema ni ma ye o ka hwe o mu ntiase de o mu tibi gina so an se ho sika me chese emu odu kakra se ne ye di nti na maledi ubenya kwa titim na bra wa bre no o nante fom akopie mu US edi anko bitri nwa pagya yi obema kwa mo aba be wura ho ye 70 million ye tu kwa ye 70 million tu kwa
emema ni bi nsuya nyansa ne maya ni bi na 7 omu mu abrotire krampo no omu nya sika omu si kroma na edo mbetra na omadi na mo atimi asore afria na ka na mantwa za no opie Brazil na mane di mema be ma na ntiase ka ti na wo Brazil ono ye kana sama ne ma me se ye mfro no ano na ma me di abran pasa no be ka me ka se ewo mu no eya ma me di ti a wo frɛ na ehia no wa ka kire no se sabe wo ye badwemba on na odwinu ko akira me di na tamo ba me kire ne de ewo mu se odwinu ko akira nka asem wo nkesinisi se abrantie wo bi tunufu no bo ne bayi dua na se nya no wo mu pa ma mi wa wani na beba ana se kunu susu a wo be ka se 70 million years kan wa ma me ka kire me enti abrantie ko ho de ma le di ni kwa so ano e wo se wo ko ho ekokko bo na manye se ma me ye nyina ye na mfofo na ma le di wo mu kra san mi hu ni se o me classmate fo classmate is a platform so platform no so o me classmate that platform ni so na abran pam sin sem adi beba wi ase e so de bampo manage o mu nyina ko school every kg sa de wi school e nei e abusua ana wo de beto so se wo a wo pese wo ba Brazil ba dia me we no akwanya da woni efiti ase de fa 70 million bra na wo de number ma na se wo awu nua wo ne te Ghana e number na sa de ma no nso tua na kosini ni ana kan so Ase maledi eye adwuma na branti wasese dia di wo mu Brazil bia ni ho a wo betim de 70 million e na kwa kopiem ye kan yo ko asem eno bia nya na danfo obu afa so ku maledi nya na no afidikeze ya so na ka se krati bi o so okoto ka so okoto na danfo akoku na to atwene kwa e ya danfo trend e ko so ya danfo a wo mu nyina di abrate nipa miensa mienu ne de so mdo masem na mbadi na branti ni ono zo okopa ebosia na mane di won frɛw no aka to se buti awre di sika wo si 20 million pe na menya de ama wo na maami wo de betu wanim mane di ho de me sin ne kwan so anso ko ne maami wo efi se kuro na mso wo nyina firi so woni maami no woni mo bia no de ko to maami wo de betu wanim a obe ka kire wo se oba ho bi mama process no mane di ade e betwa me de me medical ka se boni fu se ma mane di e ko so wo bia asisi sambi se e ko so wi ase mane di ade etwa tie asisi kwaso yi ade etwa tie so obeboni dua so oboni dua na se bi na na brampa mane di o se ye na brampa e tu dua na brampa ti de bi obi mo obi bo dua je no ko fa ba so asisi sambi tu oh dabi o pe dua tu ma che e du ko sare ti o kwa sore amfele amane di na dai se awo se wo ye de e de be eni pa bia ma wani munti no obi ama obi anku mane di he bible no meaning edi abo ni bible edi abo ebi ni bible ni o pedua bo mane di mani pa ngunu wo mo boni ni kwase ade o mo ye na o mo nyai efi se dru ba bi o se kai bible ba bia no mi wo no nye di tumi wo mo nyina ku o mo firi ho efi se abranti eti eye Brazil mem ade 7,000 miensa akosi unu afo mane di ye kro no enye titie na che se wantimi afamu ba akokora anko wantimi afo bi antu kwai na mane di dia na beje so se je ye fra mframa ma wo mfai dia na betimi de wa baga na ha ade betimi de wa banya telephone call ana nya ye ntumri kan go fa ne mra aya ade ketua bi na nanu matwa isi o moye wo bodi dia se pe onya telephone so po timrika anya usikani ye kodane ana nya no so a ne ma no mbedi akiri akwa akotua sika no ene mane di ni pe di boni a onwero ete o si emani pa bi obi ahunu ba bi adi ni gina ebeboa no mane di 70 million yetim do bi tukwa senye prono na media abran permission ti asene se o ma ya no so betukwa 70 million no so de kwabdo chiri mane di emfanko unu aka se bia na to di tirim se fa 70,000 libra na me moa na be pie mu ba bia me ho na se be fa fuma ko eya abrantie ya di tirim ya peja ekro mu a ya fa ha ko no wa di 7,000 mane di aya mango ase driver banti ama botama na mare di hwanye konko bisano hwanye konko bisano edu ba bi asisi sem no mare di andu yi na meka sebi medical ka se krobe asate kotoko se ade ye modua wa asante mam na so enipa bi di sem no ade di dua baba ye sebi na nanu manka ankyere ye se ade we ye yamo hodua mare di ade ye wodia wo se mafa ade ye wodia wo se mafa mare di ne betwa so ade ne betwa so abrante ne yefra na won fai o te Brazil adu na body sem
almost 7,000. But the plenty of Tigana, almost 7,000 and a day. A circle of Bobby. Can was so for Bobisia. Oh, what is your comrade Yakra? No one ya collect. Nameaka, you can bet your mocha. Hey, Malady, Evangelism. Evangelism. O can it to the Panasum pet or better collect his here? Nabrampa, Matadi Shemi. If we ask boutique, very cute. Me pacho kama kakra eto de bia na wayu na ho kakra afam na ho se benyam na me de owu ba wiase etu yu na ho kakra no ye mfa me nkotum forever bia anim ni amocho no na be kire me abeka se me ye sofo am nkum nipa se wa wi be ye na sofo ma me na we am nkum nipa e na we so se be me dress mu ho ai me nantu no so nyame de ama me a e fa eto de bia se me so me yi ho kakra ntumi ye nim obi a wo mantam ye frɛ na shawa wo hye gbon esini na ase eso ne ma wo ye no bebrebe temesra mo emehwu emekeka nsemfu mfa nkyerem na de ba me behia ba chew as boutique se atade pabia wo pe o Kamara Sanka Plaza na male omo me ma de nyina de agire mbusa no aka aka ba kotobi na ukwanso ho nso a obesesiu na ayo kama na che Kristo din so animonyam ai obed na nche agwe se ne obae ka o de ba me so me di face se o de ba na me face ti azuri ni ye program pa obed sound nya ye ni abre na so o ba de foforo maka kyerɛ sɛ ɔba panimu no ane ne twempra no sɛ woanya ya ɛnyɛma fa tiri mu o wona gyae sɛ so wonna gyae wonni na gyae na maame akɔfa no sɛ ne ɔkyɛe maame no ano wɔyɛ tingu frase mu brɛ wɔ we tingu frase mu bro na onya ma ba pa nyimu a otu se ukomu a o se agire wo na betetem ntem praise bi akoda me titu am wa bedi catkis ko ka bi hwe ya utito mu ba ba siri wantile ana ko ndie mo ne te se do wasakra Mane osofo no obed mfani ni agro dia he dia abotade ne osta afawa pastor service dia so your mining nyina japade aya pastor service dia your mining nyina oye asset rade na me so change lives nti so mining nyina abone ho ban eti obed makpai sese no be fa bai wo no seso na tiasa na me no ka no e man panifo no ma frustrate eju nya kofa ni se wom wo to se so hu se wo yakola no wo be no no aduane ama to se de no ye wo na so ni be jedu opo wo de so maka kire wo obed stop no ma ne mfa mu me enfa course be me ensa bi obed 0554931930 0548931931 akra de osi so na be fam pra fa ketwa emfa ba panimu sa ti eya usuro ba panimu chese sister ye tia no pa na oye ni eso obusa na duane obedie obedi ne nso aso ashe space so fi se odra ya wanya ade efo na mse bra obobo odua ku o ye so ni beja ya zanga banka ye wu Kosoma ade beba Oheneni fan club Amsterdam Oheneni fan club Amsterdam mo a mo pese mo join ne radi nhira mo papa e ba kuma se be ye TV so adwuma yi mo na maboa ya so ye mu ani adofo e wo Ghana nyina club members Amsterdam utie me o hwe me o pese wo join ne Oheneni fan club for +3 168 403 0056 or Amsterdam o pese wo join Oheneni fan club
+3 168 40 30056. Ofremi amekuma obapa Equia Patricia. Obe adok fefefe. Na yinina nso yakabum. Na yabwa o my Ghana. Baby ya hodin bitu. +3 168 403 0056. Oheneni Fan Club Amsterdam. Oheneni Loyal Warriors. Eradin Shiramu. Memei. Ami Shiramu papa. Network ne kratiko. Inti yebe sorry. Let hunger slow your vim. Take chalk your hunger and then go get some toe chop. Chalk it with the great tasting Royal King Cracker, made with butter and fortified wheat flour to keep you going with your burger level intact. Hey, Royal King Cracker. Take chalk your hunger. This advert is FDA approved. Buy any promo pack of Pomo tomato mix, Gino pepper and onion, or Gino jollof tomato mix. Cut open the sachet, find the code inside, text the code free of charge to *844 *99#. There's over 2.5 million Ghana cedis in airtime to be won, plus amazing appliances and the grand rewards: a brand new car and an all expenses paid trip to a dream destination. This advert is FDA approved. This promo is regulated by the NLA on the Caritas Lottery platform. Terms and conditions apply. Taste